walk mercy. I call you more. And one way in a promo, I want from the Santi, and I got 20 my dear so I want new Mercury FM. And when the 4 crown was Sanko Fayenji and Inti or Sanko at Protect FM. About modern year, I will take FM home. And so by your head of programs, actually, Rano, Okoya Juma, I will Sompa FM stroke TV. Yeah, a year is your monas. And I have a ferry. And for that program, dear friend, Asempa, sorry, Asem Penny Pan. And so I'm war, Sompa FM home. And I'm saying, I hear audition. Obedi you offer Nana Tum, and some upper water to me in 1 year, and run an free moon. I was a foreman for her. I just say, obey a promenade. As sunny, the Yansa, I didn't know no Brasienti. And also for a man for him a pen and same year. I didn't hear anyone say, and I watch Deborah. What tea and a woman is your or pattern and year in ye. And I have a very deep some, a deep some a room, and a crabby. I want a come run so. I was a foreman boy. And then I'll do my come. Yeah, one paddy pan. I didn't say about 2 and I saw. I know pet beer. Men down and I say, who not wapa, sorry. And I'm here one of Eddie. I won't come on a family crop and share hospital and then a bay. Or no through home. Anna, I Yamedia. I didn't see. I didn't push a war as a foreman for her. Memenda, and I said, that also do so. I will. Memenda that also do so. I feel a pim a handful at your million. Or so in Kunumu. Acquire one time can see it. Upaswa. I was saying, one, no one will finish you. Anna, what do you know, Bonsu? Felicia, and it was you are whiny. And can I won't cry. Anyone who cry, one way. Ukraine, catch the no man, sir. Catch the jackra. Say, all money, the ma what you want it, and I one night, or money on no money on swat, tension, a boy, 1 year job, where we know. I say, army, but I don't. Nana, when you want me. One watching, Illa. When I'm more Nabra Krana. What ya of Tunania and Sat. I somehow Maya, a chicken every. Nana, Yamin found see go. Madame was. Do Nana 24 is a FM4, Madame Roma. But can't they buffet but me. Meaning, Nasi, the Tumo, your power was a funum. To some manfa in the back of Penamism. Then that traffic in the more frasy, rather than Papa, I mean, Ayadma. When this work, Yata, and I don't tire. If you have a my and yes, I get to a friend master guide. Mia, like a Kuna church. Then you're covered on. Or no, or the best dresser, a man or a man, who be a man, and a Brakasu church. And a near call. Man, and Mmrante3 Hene. A friend place. This is here people go to news you up. I'm uncle a friend place. I could tell you. I could tell a kind of something I can't be. They go and they live anyway. The latest brand say that tea as also tended must do life. Or something or events are. Yet, my dear Piana, gave me your pan and said, they were Baffour Kyei, Fred December. There's a pan of, sorry, and a body meeting. And they were putting. And I'm seeing one a bear. As a man is all, but then a quadano. The people here, pet and image room, and I called back, said, Miss Yassam.
because what you some about. I'm still asking. Because one thing I need. 5 years or so, you know. Some happen. People be the friend. If you do here, pan. You know why you know. You mean any bit over the ground. Christ name. Amen. Yeah, that's it. I feel you meet here a man also the all can fire one papa and one. Yama won't find. I go. Amen. We are no Adaroma. Again, papa. At the Diana, your friend or a other and answer papa. Yeah, papa one dance here and I'm a baby. Son of media dance here no. I can kind as I am woman. A Dunum song. It's a moon back and I'm ready to mean kind of be. And because I'm not some kind of say, Papa ain't. Young papa, I ain't got young thing in Libya. In him say, home, not and papa at the time in bed, you know, not a mood. Now, your papa and your own quam and an hour for as I see so I am. And will be Piara, Obeka, papa, no say, Opese, Tina Samana say, Opese. Two for the power and the problem. Unimon on one year, Nimobia, and it is a semi toy, example, Obiamani, and ranting the in Papa, or Fobia, the Papa. Papa, Oma, the Nim say and so on, the Nim say, then shall answer your name say, oh, my own, because what, because what, up by. I want to hear papa and auntie Kakrevi. Papa can't send me. As I'm not can't tell me, no, me really fit that. As I'm not a person. Can't come again, my son, baby, 88 1991, December 23rd. Never buy you a friend, please, Abba Kumasi. And then we have Papa the cram is set or back, aha, or for back it's where. I don't know why they have a packet in Romania. I'm saying that. That's why now go home with the man. I say, I go. The free never. And young kind, and I say, Kumasia, go be any kind of how the mammy I met now. And then you saw, I cried here. And so, as I'm no, I'm committed to the and say, and then I'm a never pay back now. Now, oh, Jack, your whole accord. Pain Amaka is a Pani Obia, Sabe, where in CF4, Obia, as a Futuma Sani and Papa Babukai, a firm place in Nina, and another for the Mina Video, our ACS. What sense of Hodo to as a football be free? I express it, a young man, Juma, Ama, Sabe, yeah. Your mofrasi 18 actually here papa and here can say papa umma the dignity be aka and here can say papa dem refer to the amani amase Eda mo say afei nana eputu jahene ne panifo e wa ha e betie dia won so wo kan fa yenue ho no ma obedi no e ho no mo nso Joe Nana Asokore Mampohin Wadauma Bisia Adie Atomani Adofo ne Ejamfo Abai Mumpanyimfo a munyina enne mo ha SD akwanhwefo a asofo kukudamfo enne mabepi mo ha Aputioja ewo adansidie I advance in an say a bribitui now a putuja a whole ash papa. Is a brena yechimanso. And then tea, Nana putuja hene, Eddie and Nito Toy was said the bee, Yamia Madumoa, a brantia or Fox FM Sabre Hona no, Mamma Abepuami. I don't see Gonyame Yadom. Ama yedin kunim kunum wiye
na nana kutuja hene shobo nkumhwe nifa osida bi idika hu Mmrante bi na o Fox FM aye fra no Mmrante hene yeboa afadi adonti ofra no se opeso oni di nkomo na ofra no yene nana di nkomo no na se mate na ebum amane ni amamre kwa so na esese yaba abusua ho ana putuja hene mayaba na abusua ho busua panyin ya abusua ne nyinara abesrɛ yebesrɛ wi ye no omaje pene ama Mmrante hene sabre ne sana ne yefrɛ no ana putuja hene hu na no se dabi mafrɛ no abade a ene wo ye machi amehene obo na chi amehene prekope obo na chi amehene se ka henie dia na Mmrante hene yebu afadi so yi ne Mmrante hene na no odi no asabe ni aka no TV so na radio so na aputuja na obehye na henie ase a ne yefrɛ no na yebu afari achi amehene awa aputuja sabe yediti na chi sabre na yeso ya ahenkwafo isua no se na osua huru papa yi na asemba na opanyini kasa na anigye kura abakeke nananom ane ne nuanom ane no some na nana putuja hene adine hoahoa no ho efrise na papa yi wo abadaye wo wayemye edema obiara obia de asemba otono bo ase no watie na wahwem de dano na wode ato echese no obia woka no kra yi papa de na nye nwanwa se na ewiase nyina ebonedin britiamu na obae no se akora wadaroma me wofa nso ada ne bonkum so na sabra na na putuja hene befa no omo ma yeti ase se odi akwam ewo nukurum eye asokore mampon adonti ebra adidie ni to no osaba na chi beka se nana wada ma ni monyam sha wodi ahyemi meni mabusua nyinara da wase na emum wadaroma yebesre okwan na mpanyimfo se kontrohwan a ni nchia na ekonti wabanachi na wabedi no ofade no kwasem na nanoma yene no som aputuja man aputuja hene na nkasa no kwasem obiala su efise na yade pabi eko nenso se de ka no kontrohwan a ni nchi na ekonti no den ya denera oba ni die mu no na esese ye ja no emane ba ana aputuja hene ne mpanyimfo nyina bo ni chidom ama obedi nsuaye na odiwie ye no ya ni monyam sha na na sokore mamponde she no esaya hoho ama yen se ifra putuja na abewie ni krum adonti ni danyinara a wodi suaye edi ebibi biara aputuja man ye nyina ama ebebo ni chidom na pritiamu na mekono ho ene na na kodi nkomo me dia akwara bi koma no se na wadaroma akwara wo pa adwuma wo bank ho eno nti boaye na na je feso ama itu ho anamon ankodi tebiala ofra ne yawada wani ni tu anamon wo si fiada ye besa akọ ifiada de be chime me da no se o me ho dodo me kakra eno nti nyame adom na me ho to me amefra o ne se yante nana nkampiem yete ya ne se sebe odoma nkuma ewu abefa nana yeboa afari de ne ko aputi ojaman ahirade asokore mampon yewura wadaroma ahirade senne ye jano kwaya na esese aputi oja ebidi no ho adansie nana wadaroma won kwasopie na nana mo nyina nni abdofo ejamfo nyinara asofo nyinara yedi onyame enhira edemamo ye aputuja ewo ekafa yenia yenua eho onono yadamasi nyame enhira mu piao
de madaro mami de we twam na nananum sofo ye papa no moto asoma ye de nyina ye nua be makwame edinkra Pure FM on a host morning show on ye nua ba Eunice Atakra menu yeta abone mrane se kwenkwen wo maba bedru ha ai nana kwenkwen yeda masema makwaba nyamehira mo na omo se ombasa akoto aso ye nwie no makonti omo de omo nsa abode ama 500 Ghana cedis kadada num 5 million mechira opepe ahenum yeda masenya mehira mo kra Ema mwakwaba afei yebetie kurowura nana sokora mamponhe ne mpanifo wonso ye woka afa wondihie ho nana wia sompa kriw no monso mbedi mu adanse na asafo no beyi ase emreda kwanefo asafo mesra mo de wo gire mu obekasa no omra yenchen ewotira se de beye bibia beye ntoaso dan frama bia emfamu ibremu ye twen nana enso ne mpanimfo ye wo yi no no abegire mu akasa oma yentwen wo Abu, you will not cancel. Sure. Yo, Mibra na nas come on boy, Hene, ya manfo amoshi ha. Na come Hene na afari. Ato chao mada nsiye, kakire bi ne here, ni pasana. Jana na na manem, ameka na manfo oti. Esansa, yani na nsan anche pi nti, neti ntini bi aka. Fam kakire bi na meka. Meka abra ne wofa. Ana twuma sa afri mo no na yare ko ye wi aba nti ma na komihini panyini no ye na twiko achi ne kakra ye ni wi ye no ye wura rabusanfo ni nyina wa se ohia nipa sanse de na wa ebobi puma do hene no ehunu so de nimdie ni nyansa ekura no samansa nyina tie ne dia wonyana baka no ho abetime abua no o na mamuom inana na ka bia safani so na hu se ni e pa wonu nti anana ne so ne nsa ya konya no man o swai sa askoroma pokro mahini Mmrante hene de Mmrante bi buga sa ya keka wonya ediri tatil no sa askoroma pokro mahini mo so wanche pi ni nti o swai rewo mindfulness mafom so won bofo nyina bedi na chi na anchepi na yewura anakwacha ansada bra tie ne na chi kwabruchi but the question sa na mpanyimfo yenta na chi yemukure ampa ahwechi fefe kama wa Hene akwabae akwabae na anchepi ana wa Hene abusia konye bo ifara afikasi akonya na ni nya chami ba ko so afim nti oyi chami bi anadu yamfi mane beswai yawada ananmeni mampoma nyina ebehia wasiswa wiye yene na Africa techawo nyina yawada no na hia ya odi swaye na ade chifiada ye fia ni program no woso paso na da memni dabi yantia semide yantikume antija no betia ne se anaka techawo afim eye na wa chance ne mpanifo nyina adwendwene na yantia sie dwo yantia sie Kopin se abogo no sibsuma mani kopin se abusiafo no yi Baffour no se
anakatacho atele bonkumso no sese opa edi paso ka se owu anu ewu eti na na bota se mpanimfo ina ne mampo man eye wa di na otwida edi peda edi be ne yi ko se beda ya hia hai eti na nakatacho obosonsompa ma so mampo meti ne hia no abantie na futi sem se hia etu ne so na oka asem a nse eto asomu onse obi a na na hu se obi otimi ka asem ama nse tie no dia ne go bobo no amana koma na mamu no akọchiri tene dia enipa susu no nye ne na susu dina na katacho ya na na asko mpa anem penfo nyina nem ma nantiye na bebe ko na kupon fa ko na damas das yada nananom ase wa dance ye wadi diafa wandishie ho afei sompa fm sompa tv onso obre edu sembeka bibi efa munua no banu wi pe na yase asafo no so akasa miatie afei yatie okunafo no so ede etwato e ofan emu sompa fm sompa tv the omo enye kradwa yebefre fe yase asafo no na fe sompa o de bre no abedi djuma amayen se de be ya yebetumi akọ hariso Ejra ama fe yase memenda akwarefo asafo nana Mmrante3 hene nana yeboa aferi a odafo mi yene no na esom Osankafo ngoma eti miensa imo baako ne mienu no eka se adie bia ewo bra wahye ato ho ewo asase we so awo ewo ne bre owuo ewo ne bre odua ewo ne bre na afi nso otwa ewo ne bre yakoma ayedru ewo areho mu pa bra ejina ha na yedi adansie afa yenua yewofa ye papa ene afe ya soreba nana yeboa aferi a dodo no a enim ne se ye frɛ no Mmrante3 hene enho yem papa yi eye obi a na asore no eta na akoma so eyie pa yam papa yi ade ne ho aba join anase ade ne ho ba dom fe yase asafo memenda akwarefo asafo ewo bosumi dumu da toso aduonu miensa ewo mfie mpinu ene edu enan emu yam papa yi ade ne ho ehye asafo ne dwumadie bia oyeye emu anonti yem papai na owa hobrasie yem papai ebre no ho asia ebafom ede ma obi bia na one yenwo asafo no mu na onye nyimu se we abofra we ye pani we ye sei we ye hiani obi bia kone nchen a oje no ofeso na ebra na yesom fe yasi school dem COVID time no na anigisem ne se ana se ni ana ewie ya re chichiri pa ne se yem papa na emfa ho ne se ne wagidi se senkrefo ewo Ghana ha yem papa I Baffour a ne yem esom impo school dem enkunyam baba na yem papa apoa no ho na wo hye enkunyam ebi na wani yenyina esom ani diemu ene ahokekemu empempi nkane ya na ehunu se nkeskafo ne de ya na mope asori akese mu tira na nso yem papa indie na eye na ne gisempo school dem mpo oni yen ebesom yem papa etu yamfu ye pa na eya asafo no otu yamfu eka kire nse sese ye de ho ehye asafo adwuma mu
anu ntime me nda kwanfo asafo ewo nsɛm bi a yɛka ɛna wɔpɔtɔ kasɛm sɛ total membership involvement ɛsɛ sɛ ɔkɔhwɛni biara de ne ho ɛhyɛ asafo dwumadie mu anaasɛ onyamesum mu dwumadie mu abere biara ne yɛn papa etu yɛn fo ɛtwe yɛn adwen esi so yɛn papa na wɔyɛ yɛn kyerɛkyerɛfoɔ na wɔyɛ yɛn futufoɔ ɛnam yɛn papa mbɔdenbɔ a na ɔbɔ nti yɛpaw no sɛ ɔnyɛ yɛn nnwontokuo mekyerɛ church choir ne titenani na yɛn papa yi nkasa kyerɛ ne nkoden ne ne nsiyɛ nti kwa no efiri mpɛmpɛnsuo bi ekoduru mpɛmpɛnsuo a na ɛsɔ ani yie paa ɛbra covid time aban ne ɛde tabono ɛtoo so sɛ ani kwan sɛ asafo biara som wɔ school dan mu no sanse me nda kwanfo asafo a wofe yi ase na yɛ som school dan mu nti yɛni etutu ka yɛn nsɛm a na yɛnhu baabi a yɛkɔsom nanso yɛ papa mmɔdenbɔ ani asafo mpanimfoɔ nka yɛ ɛtena ase adwene ho nti no yɛnya baabi a anaasɛ yɛnya baabi a mprempren yɛbɛsom na yɛbɛsom no nso afebɔɔ ɛberɛ a yɛnya baabi a yɛbɛsom no yɛn papa ama na nso hɔ a ohun sɛ ɛkwan no emotwi kakra nti sɛ yɛpɛ hyɛn bi a ebetimi ɛde afa asafomba no akɔ asɔre ɛbrɛsɛ ɛne brɛsɛ mu enkodin mu yɛn papa ɛboa yɛ ama mprempre yi a mene wo kasa yi anaasɛ yɛdi yɛ papa yi ho adansie yi asafo no atimi atɔ ɛhyɛn a ɛtwe yɛn ɛkɔ asɔre ɛbra no na afei yɛdi dwumadie bi a sɛ yɛfa hyɛn a etimi ɛde kɔ ɛma no nso ɛyɛ fɛ ɛbra ne yɛwɔ yɛ papa yi na yɛne gye na yɛkɔn da ho san sɛ botaeɛ biara ne yɛde bɛsi yɛni so sɛ sɛ yɛkokɔ duru ho no yɛ papa yi mmɔdenbɔ ɛne ne nkodi nti na yɛtumi ɛkɔduru ho yɛnokorɛ sɛ abusua a yɛn papa yi firi mu no ahwere adeɛ nanso mɛka ne sɛ meme nda kwanfo asafo deɛ yɛahwere onipa titiri paa yɛahwere ofutufoɔ yɛahwere nyansani na yɛahwere ɔpani a ne mma anaasɛ n'asafo mma ɛdadwen ɛda no so yɛn papa yɛ nwiinwii da wɔ berɛ a yɛbɛka sɛ yɛbɛbɔ afɔdeɛ anaa yɛbɛyi sika abere biara na ɔde nsiyɛ ne nkɔden aboa asafo yɛn papa yi ayɛ n'afɛmu deɛ ɛde aboa asafo no ama ne duru mpɛmpɛnsuo bi a ɛsɔ ani ɛno nti berɛ a yɛn papa yi ɛda fam yi na yɛyɛ asafo na yɛdi onyankopɔn di nti no yɛn deɛ yɛfrɛ ne sɛ yɛn papa yi wada na sɛdeɛ Tesalonikafoɔ nwoma edi kan eti 9 yimu du 6 ɛde ma yɛ no sɛ Kristo na nkasa ne onyankopɔn ne n'abɔfoɔ mpempem ne sane na totorobɛnto no yɛ n'abɔfoɔ ne hyɛn yɛnim sɛ owusɔre anɔpahema no yɛne yɛn papa nso ɛbɛsa nso abom asom yɛn bɔfoɔ ne biem wei ɛna yɛde kyekyere yɛn ho werɛ osi sɛ owusɔre anɔpa no yɛne yɛn papa bɛhyia ɛwɔ Kristo Yesu di mu nti amen. Ɛda sɛ yɛase asafo afei yɛbɛtie Sompa FM Sompa TV ɔma madɔnkɔ nananom ɛne asɔfo abusua ɛne kunafoɔ ɛne abusuafoɔ a ɛne adɔfo efiri akyirikyiri bɛnkyɛɛ aba ɛne mpanyinfoɔ a ɛwɔ ha yi akra a yɛnim ɛfa Mmrante3 Hene yɛbɔ afɔre kɛtɛkyɛw bɛma ɛho ɛna yɛkɛn nananom atena nkonnwa so akyɛ ti yɛbɔ ne tɛw yɛkae paa sɛ adwuma wura ne din ɛde Dr. Lizard Foster yɛfa adwene sɛ yɛpɛ sɛ yɛn nso yɛbie radio ɛne TV yɛɔka yɛa ne sɛ kɔfe radio no deɛ yɛbɛtumi abie na hwan no ne ɔmbɛyɛ adwuma mehyɛ no bɔ ka kyerɛ
say owo saa gidie ni sɛ ɔbɛmi ayɛ saa adwuma no deɛ sɛ woyɛ radio ni biara wɔ baabi a yɛka sɛ ɛpɛ wa yɛ ɔbɛba ti mebɔ mmeranteɛ yi no yɛbɔ afɔre kɛtɛkyɛ odin no na mebɔ so yɛ mo ahyɛ me kakra wɔ si daa bi ɔmba na msi twɛn eti yɛne kɛtɛkyɛ wo hyia yɛ February no mekɔ ne nkyɛn ɛwɔ sepɛ mene na natena aseɛ na ɔse na ma yɛ madwene sɛ menkɔ baabiara nanso edin koraa a wode baayɛ sɛ sompa no bɛkɔ abusuafoɔ ne ti a wɔ mu no yɛhyɛ aseɛ a ɛna bibi efiri soro bɛte ahoma mu nti na afei deɛ yɛakɔ akɔbaa ne sɛ baabi a wɔwɔ wakra nanso sompa no nso ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛba na panyin se ade a nyankopɔn hyira soɔ no ɔkyekyere ɛde kɔma bɔ nsam koraa nyankopɔn ɔbɛgyina adeɛ nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ epura no mu nnua ɔmanhene yɛdubu akye ɛne mmeranteɛ hene ɛhyiaeɛ yɛbɔ mpa yɛ bi sɛ adwuma no yɛayɛ no wɔ baabi bebree akyɛ na nko a yɛntumi nyɛ na yɛbɛfrɛ yɛ nuanom bi abɛka yɛn ho ti mpanyinfoɔ a wɔ ha atapokunom dwafonom ne mpanyinfoɔ a wɔn wɔ ha nom nyinaa no ɛyɛ yɛadwene sɛ ɛne wɔredi nkɔmɔ a ɛwɔ nso ne wɔredi nkɔmɔ abusuafoɔ yɛpɛ sɛ yɛka si so dua sɛ Tara One Media ɛyere mfi Mmrante Hene yɛbɔ afɛre kɛtɛkyɛw da sɛ wopɛ wɔn a ama Sompa TV ɛne Sompa FM no yɛwɔ bi ɛwɔ Kumase yɛwɔ Sompa 98.9 ɛwɔ Sunyan ɛnkyɛ ɛnubronya yɛwɔ Sompa 90.1 ɛwɔ Nkranza Nkrandeɛ ɛnam kwan mu a ɛba Sompa TV no akyi no yɛwɔ biribi foforɔ a ɛsan so yɛ TV foforɔ a ɛba na ne nyinaa yɛne Mmrante Hene na afa adwene ampanyin se enipa susu awurade ɛna manage ewiase ɔbra etwa owuo Mmranteɛ kɔdeɛ asɛm a ɛkae paa sɛ ɛyɛ nkɔmɔ a yɛne Mmranteɛ di twa toɔ asɛm a mekɛn na mewɔ ɔpaki hɔ Mmranteɛ kɔɔ basa na yɛfia adeɛ kyee me menda a owui before akɔɔ no ana ɔse tɔfe wowɔ inam se ana mewɔ ha ɔse tɔfe adwuma no ma yɛakyɛ na wopɛ baabi a ama me so paa ma nipa hu Mmrante Hene deɛ wɔ me mu a na ɛyɛ Sompa na tɔfe asɛm a meka ne sɛ me ne dɔm ɛbɛba abɛtɔ ase fiada na Mmrante Hene ka asɛm kyerɛ me na menim sɛ ɛdɔm a wɔde bɛda yɛ aseɛ ɛne sɛ nipadɔm sɛ ɛtwa ahyia na yɛde Mmrante Hene ato ha a ɔntumi mmie n'ano no wakasa ewiase owuo onsoro obia nanka nipa te sɛ Mmrante Hene yɛbɔ afɛde a wɔdidi ma obi die no pani kwan sɛ wo nanso yɛnyame aka no sɛ Abraham kɔɛ Joseph kɔɛ a ɛnyɛ me nwanwa sɛ Mmrante Hene so kɔ yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn ho den na yɛkɔ so aka akyerɛ wo sɛ Mmranteɛ kɔ nanso sunsum a wɔde atae Sompa akyi no afei ɛna Sompa ɛbɛma na homene so na wiase nyinaa ɛbɛte Sompa nka sɛ yɛn yɛbaa yɛn nkyɛeɛ nanso deɛ ɔbɔ yɛ akyi dɔm no ɔno na ɔsoro ɛne asase ɛdeɛ ne dea yɛda mo ase adɔfoɔ afei yɛbɛfrɛ okunafoɔ no anaa ne nam sini ɔne twa toɔ adansidie bere mu na waba abɛka deɛ onim ɛfa ne dɔfo yi ho ma amansan atie bi ɔba okunafoɔ anaa ne nam sini
ma yintie de ano so ewoka fa ne dofo ho. Momieno doya wo Oh shada Momieno doya wo Iniano wo shada Momieno doya wo Oh shada Let me thank you dear Nana ya buwa feri kete chong bema Dem refer die Die mo die Uwo ya Ah Enkete ya kutaye Pramwaja Enso shebu form media Monchasa sio Asam kasia esi Hey Nana Demi Ejako chokraba neba wano Oduman kumewo afen free But then you know, at on so. Mmrante Hene and a Bahono. And a man such a mabo. Also, I don't go swap or crack. They are 10 years. And that you were 2 p.m. fair, Jay. I don't work at Cheko. Wa bretuba si just sweet mama yeah wo yire minya dani o e mama ni so chesra na osre bumeni chie ame de trust asensoa sasa na bra me kusuyi Oh, hey, na mefa. Yeah. Oh, Hene ya buesi ama. Abrewati ya bro na samuaba. O papa da. Wana ye wati atoni benkumso. Ana motwe. Da kompota 1 media. Sompa 93.1 FM and a Sompa TV. The breakers are what Domano CEO Dr. Blessed Foster Manie Ma ABN2 General Manager Yera Collins Amupoku Yadodwana friend of Fiakwa and then sent to Odehyie Asam pedi Baffour nyina ene adwuma ye fon kaye no se asam kase esi ene Islam se yo ampa social agufom yeah ada wona na woni way owa preme pomo akame de me yefunu me mano ah omo nse mo de fo wuti mo risi oju amasa kwato ama wansa bu ajo oh ododo aba o sama bu ati ma ba no ma ba Anumati wa kwasi pere kan ya wo moa. Aso wo atwe die. Akofro. Anten. Na we fra won to man tintin mu sabre. Aw. E do fopa.
do ye wom ochampo na anu odadu no yeah so snapse our premo hini remeda senye owo ba mu edi mewu okwadi acha ko bata yo so when ti anko me be tini me so akowie oma erama Mr. O and a chopema and in nature o ya kwan and abano was why and I ever boom one sugar hopi ow when I ever boom me body vaccine come on what's on a which I didn't say yeah nana kwa hine burana na soko mampo hine asoko mampo hine nana bo chance da braba ko diafa ifafa ko titse ono na kaseyo wasu du kwanta kuna buo na hadi ada pro nana nada wadi tu mekoko so ko jami sufrani yeah Mmrante hine ode dade senke a ebutu pata o yeah dodo wadu ampa ufri dodo na wo ko dodo yeah one night more day for e am pasa wonya batai won nyini ni pa ho ka won fa Mmrante hine nko ama ne ma ene dom Esia rata. And I would drink one say, Yamani mio. Oh, mammy, I'm in baby asa da chambrabo. I mean, ya jumpwa. I'll be the sa. Sompa. One of epato money baby epatao. So one of exie. I do not say. I don't know say every as I see free for Bobby Asiani say oh Kuntunkra etia himi free hey as I can see siapa any brother I'm a father pay and when we see Mmrante hini esukitwa wini pebre why musutina what's it for no by asema do ansako no don't for no do that for it says sunda yana odawo no yeah nana them refedie udrun kwanta ya bowdin no brane be ma woso yeah so afabo ami atentempo ahire ire Yabua Harriet Aferi Mayete Shedding as Obama boy Hene Adriana Busia and me or Hene Harriet Yabua Ferry Benson shedding. I don't see a man who suit the cemetery and it's someone I'm mammy to the Basameka and a lady and Yatsu. Nana, Daddy. In some more day, try to some price. Someone brought when you swore. Pa, wait, I said, Bamo, what it's a man one time. I got a fish up to a cry. Am I a dear? And I watch you saying, I'm a pig. What more? I can't do what. And I wonder what ma. The Betty, America singing a hoopy. And so I be back, a shaman, sir. Me Mmrante ni your beer. Not on to massacre. Kai Brady Shano for forward take FM. Send here or send me think for morning po. A shaman crappy.
sɛ mekyina bɛtwam ha sɛ no mu ɔkasa na mekunu anka me ho a na ɛyɛ awerɛhosɛm fi sɛ baabia na mekyina biara no na ɔka me ho menka hwee nanso ɛnnɛ ɛdɔ mu tie me wɔ abera na wonka me ho bie anokɔ abera ne kɔ ɛde meka saa no wobɛsi nanso yɛmeka ne sɛ sɛ ka me wɔtumi paa sɛ mɛtwe berɛ akɔ akyiri a anka me ne wɔ ntɛm deɛ nana ɛnka ntete da ɛso sɛnea wɔn kronkron nam Yohane so twerɛ no wɔ adisɛm ti do 9 ɛkyikyɛ mu do nso no a wɔse mete ɛne bi firi soro a ɛka sɛ nhyira ne awufo a wɔwu Awurade mu firi sɛsɛ rekoe ane wɔbɔ me afiri wɔn berɛ mu na wakɔ akɔgye wɔ ahome menim sɛ wɔkɔ ɔbɔfoɔ nkyɛn me dɔfoɔ ɔkɔgye wɔ ahome na ɛtwɛn me bɛma mede wo si ase nom yɛmeka kyerɛ wɔ ne sɛ ɛdɔm wo tie yɛn nanso wo nananom ɛwɔ nseɛ do wɔnom sɛ nsuo ne abiribiri yɛnyɛ ne ntɛm ɛmfa wo mmra woahwɛ yɛn wɔ mu gya hɔ kɔ a na asɛm asia mu aka akwantimfi ɛno nti deɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ nante brɛbrɛw ɔde hyɛ nante brɛbrɛw nante brɛbrɛw ɔbɔfoɔ no yɛ a wokɔ ne nkyɛn no ɔnkyɛ wo fa wo nsie na Abraham kokomo ɛfa ma yɛ menim sɛ daa kwan ma wokɔtena wo atwɛn me ɛne wodɔ no na adeɛ bɛsesɛsei afra nana bafo pɛ kɔ nsie gya me o ɛdeɛ na meka anagafra anafo mu soma bi o Onkafra ebere mu ɔhare so yɛbɛsrɛ na abusua mma nani adaroma mu nyinaa mɔba mfimfini ya ne yɛsrɛ ɔsɔfo pani Kwasi Kwarteng na wotumu de mo ahyɛ otwa dɛ mpa Onyankopɔn ɛnsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛsɔ mu na wama mo ahoɔden ɛnna a ɛdi anim yi ɔsɔfo pani Kwasi Kwarteng ɛbɛba bɛbɔ mpa yɛ okunani abusua mma adaroma ɔmmerɛ mfimfini abra ɔsɔfoɔ ɛde mo hyɛ Onyankopɔn ɛnsa na wapra mo so ɛwɔ bra adeɛ atɔ mo ani Bɛsɛ na kurani ɛma abusua Minimum sɛ Tofiapa wɔne wɔn nkurɔfoɔ ɛbɛka wɔn ho so mpa ɛfoɔ a na wɔne mo yɛ adwuma no Besre fiyase melodies wadaroma ɔhare so momra yɛkyi ha ɛbra adehye ɛkɔtraseɛ no mama yɛ John na yɛde agye so mu ntoboa no afei yɛabɔ ne ɔma to fa afiri ha the melodies of fiyase wadaroma momma yɛ ha tɔfo mpa ɛbɔ yisi a ɛnam sɛ ɛyɛ ɔsom nti ɛbɛgye ɔsom ntoboa ɛyɛ nyinaa keka yɛ sase deɛ pia dwumadie na nyankosoɔ ahyɛ Awurade animuonyam the melodies madaroma momma yɛ ha ɔsɔfo abusua atwa hyia nti afei yɛma nsuo ɛmfa apatanase ɛma yɛ adɔfo a de nsuo ne kyɛ ahyɛ mo nsa no wɔne wo dwuma ebinom nyɛ nsuo de afa wɔn mene mu nipa ɛne mu awe ɛsrɛ mo nsa no nsuo no pii na ɛmo ayɛ ɔsɔfo toa so ɔma nyinaa yɛ mmerɛ kɔma ase yɛwɔ dodoɔ asɔrefoɔ no sɛ mbɛtumi asɔre a na mo asɔre agyina abɛdwa no nyinaa anim na yɛabɔ mpae ɔma yɛnkɔ adoma ayɛmɔre anim yɛnya nkɔpɔn a otumi ɛbɛ otumi nyinaa soɔ na wonim nea woyɛ ɛyɛ fitiaseɛ ɛberɛ a ɔne nya mmerɛ na woka kyerɛ wo nipa sɛ da wobɛdi duaba die no owuo ɛna wobɛwuo one owuo atrɛ aka adasama nyinaa
nanso wo bi a ɛba yɛn soɔ no ɛsɛ fa w'anim ansa na aba yɛn nnipa so yɛwo twɛdi ampɔ wo mpere soɔ no osi hɔ kwan na nea wo pere soɔ no wo ma ne ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhyɛ wo twɛdi apɔmɔden konkrɛ ne onyam yɛde wɔ sɛ woyɛ nyame a sɛ wofrɛ w'adɔfoɔ bi a wɔn a aka akyire no wo nyame woyɛ bambɔfoɔ ɛma wɔn na woka wɔn ho ɛkyekye wɔn werɛ pepa wɔn aniwa misuo na woyɛ akunafoɔ kunu ɛne nwisia ɛne nyanka agya ɛda kronkron ayɛyie na aseɛ ne ntontom ɛnka wo din daa yɛda wɔ ase sɛ nti ne sɛ nea woyɛ biara yɛ nokorɛ na yɛyɛ nipa nti tɔda bi yɛnte aseɛ nanso wote nea woyɔ ase ɛno ti ne nnɛ yɛwo a yɛsrɛ wo hɔ adeɛ kakra sɛ nti ne sɛ nea ɛsi yi no sɛ yɛwo a wogya yi mu a anidasoɔ ne baabi biara yɛn nsa bɛka ɛno ti yɛtwitwa yɛn nifa benkum nifa yɛkyi ne anim a na yɛhwɛ baabi biara yɛnni anidasoɔ baabiara sɛ ɔsoro ɛna yɛme yɛni so hwɛ na ɛhɔ ɛna yɛn mmoa efiri ɛba yɛsa so nti ne yɛpɛ sɛ yɛde okunafoɔ ɛhyɛ wɔn nsa ɛyɛ wɔ awurade ɛna wɔde w'akoa ɛfɛm no na wɔne w'akoa ɛna atena mfie pii awerɛkyekyesɛm ɛna na wɔnyɛ firi w'akoa hɔ nkitawodie ɛne ahoɔhyeɛ nanso na wo nyame wafa w'akoa yi no ɔbɛhia sɛ nyame ɔka ne ho na wobɔ ne ho ban na wokyekye ne werɛ ɛno nti agye ɛsɛ sɛ kyekye ne werɛ ma yɛn daa sɛ nisuo ɛtetaa n'ani ase a wo a wobɛpa wo ma aniwa nisuo no yɛho a ayɛ apepa n'aniwa nisuo ɛma yɛn sɛ wohia afotuo bi a wo nyame a wokasa gu wo ma asom no yɛho a ayɛ akasa egu n'asom ɛma yɛn biribiara na wakoa ɛtumi ɛyɛ ma no na ene bi a wonya no honam fam no yɛho a yɛsrɛw sɛ ɔteɛ wo frɛ wo a yɛho a yɛatie na ɛyɛ ma no wɔ Yesu Kristo din mu yɛde ɛma ɛhyɛ wo twɛdi ampɔ wo nsa wo ne nyanka nyinaa ne wisia nyinaa gya nea yɛsrɛw sɛ yɛwɔ mmoafoɔ yɛho a yɛwɔ werɛkyekyefoɔ yɛho a yɛwɔ nsomfoɔ yɛwɔ nkogyafoɔ sɛ wɔkɔ so wɔrehwɛ biribi a ɔdomfoɔ de w'anim na kyerɛ wɔn nea wɔnyɛ na nea ɔrehwɛ no yɛsrɛw sɛ ma wɔn nsa nka wɔ Yesu Kristo din mu yɛsrɛ de abusua nyinaa hyɛ wo nsa wode w'akoa fam abusua ɛno nti yɛsrɛw sɛ bɔ abusua ho ban biribi biara na w'akoa yɛ ma abusua a tokora bɛda hɔ no ɔdomfoɔ hyɛ anan mu ma yɛn daa na wo nhyira ne wo mmɔborɔhu ne w'adom ne abusua so ɛntena yɛde sompa FM ne TV station yi so hyɛ wo nsa wɔne wɔn na ne yɛ adwuma na wɔn nhyehyɛ bebree apɛ sɛ wɔne wɔn nyinaa yɛ deɛ nanso yɛsrɛ wo sɛ hyɛ wɔn anan mu ɛma yɛn na nyame deɛ na wɔn pɛ so wɔn yɔ no ntumi nwie mu deɛ nea yɛsrɛ wo nyame ɛne nyinaa ne sɛ nea esi na ma birisi abɔ yi no yɛsrɛ wo sɛ ma no mpa nkɔ akyirikyirikyirikyiri baabi ɛma saa deɛ bi nsi abusua mu ɛma no biribiara nto kunafoɔ bio ɛma no nsi ɛma mu bio na ɛma no nsi adɔfoɔ nyinaa mu na wo mma deɛ ayɛ yie na aseɛ ɛne ntontom bɛma wo sɛ ɔban bɔ wo nhyira no adom ɛna ne atena kae ho na siesie kunafoɔ kyekye ne werɛ siesie ɛma kyekye wɔn werɛ na siesie abusua ne sompafoɔ so ɛkyekye wɔn werɛ wɔ Jesus Christ din mu amen. Amen. Mama yemfa asomdwe extra. Ebesre na enwetufoɔ no atudubra yɛn dikonfoɔ no ɛde yɛpo no namu no ɔsombre mu nie ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkae sɛ yɛabɛwura deɛ anim no ɛsɛ sɛ yɛyi ntoboa ɛde kyerɛ sɛ ampa yɛn som yɛn bɔfoɔ ɛne yɛn kyefoɔ no ma yɛn nyinaa yɛtena se bra yɛn nwotufoɔ no to dom ma yɛn. The microphone, Nana Kwamohene, Nana Kwamohene, Nana Kwamohene, Nana Kwamohene. Nana also Yadin,
Nana also nyanin kwa Hene wabedruha. Sabre na die nyina na da na kwanta nyimpo ene na na boache ansadebra. Eti sabre de omu nyina de kase na ato omani. Nana also nyanin yada wase na akwa abanyame shira pa. Enani odaseni enani huse uma husui enani odaseni enani huse uma huse kasa kasa dulce siupu kasa kasa dulce siupu. Oh yeah, go to Oheneba, aya kaya nuse. Testimonials besana ko. Kasa kasa dulce subo, kasa kasa dulce subo. Oh yeah, go to Oheneba, aya kaya nuse. Testimonials besana ko. Yang fashi ame yasi na ye kwa ye bekuna deje. Adam na ni wo Isufiri yasi Lamfashi ame yasi Na ye kwa ye bekuna nite Adam na ni wo Isufiri yasi Ina ni wo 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 Inanio, Inanio, oh, Inanio, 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 oh, Inanio, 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 oh, Inanio, Inanio, Inanio. Inanio, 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 oh, Inanio, Inanio, Inanio. Ate mobini wa, anka yeni, kaifu wate, uma yenfaye umenyami. Ate mobini wa, anka yeni, kaifu wate, uma yenfaye umenyami. Doyonku, Inanio, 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 Doyonku, Inanio, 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 oh, Inanio, Inanio, Inanio. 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 Inanio, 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 oh, Inanio, Inanio. Inanio, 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 oh,
Hello. The boy Empire Shra said this. Two phone and coupon as a crowding. And Toma, I hear studio between a patrias. Yes, slow, yet the crown in the baby as I will set you. The infamous young. Yes, says a shot this. Any human and home being twice on a and who a man twice or as I see society open. Trying, we used to do what you say. Amen. Madam was say, Messereti, any DMO, Nananom, and we say, we are not anno yet in Martin or Ache, on Fanche, if you can, you must soon tell Nafi Yako. And your battery, ne will soon the more. So for so be here, said a bear, mono so near Frida. He sent your sophomore semester, Adaroma can cancel Nona into Radiasem. I can cancel myself when you answer to you and I for if you're free. When it is tea at your Baco, you move back, coping no. It's here, Radiasem. Now, you are so for the assas for and can I throw in can I assassin no etchem? Na epuni hope you. Nami hunu krokon krono. You say for set a free throw Nanko Ponche recently. What since you say I refer Pashama Nipuno. I met a naked say be free a man. I say, hey, Nanko Pon to my die when you pay more. Or better now or more. Why any my and Nanko Pono no right no better now. Now we power anywhere is so you know. Go only hope you. I reward you go soon, you have any hope you. He said, Cane no man no etchem. You may chat that year or take a man so no say, where Mario Adina for fro. Now or say, pray if he said, and say me you won't not a no cray. Radishra can cancel me so my game. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yankopon ma na otumfo nyame asefi se oye ado ye ohoda. E nananom asafoma ne agidifo ahora. Ena modonti mwaja mudwumadi nyina wo ho. Eye Sompa FM Sompa TV. Ensentrofo ahodo asofo ne asompanimfo enei eye abakosam da kese enei dason ko a Awurade na ne tumi nso epesa ye nyina yenya adesua kese bi sane ebeya ebehwe ya sitra ne abrabo yie beto mi fa akwanya yi so amijira midakwanfo asafo a ewo South Central Ghana Conference ene stressful district titu pe yesia na ye nana ya so pani eye yeboa aferi na owo mu na enne Awurade afre no na ne nti mufra chichi ne ben ne mu nyina mu aba behia asafo no yebese yeda mo ase mu akire do senka dwumadie mu ama anka anyefe nanam wanam ntuo ane mo abotra munya ya mode ba ye nti enne Awurade na madom so ama ya kire se ampa so obi sum ne man na osum na safo na osum
Ebusia na osom na dofo a esese yen so ye kire do ewom enokre enne Mmrante3 Hene yenua yebo aferi asompani akwato krito sene na sia yakoma mu ya de na so ade ba ko ho ne se ne do ene ni sinsan so a na owo yakoma mu no enya de abetumi afiri hoda mu na ye hunu bia odie na so ebeko so akai no efiri se o ma ne ho kwan na onam awurade achade a wode dum no wo kasam no so edru adofo ibako bebre nchai santi edamu ase enim se awurade adom so wadade nanso awurade asem a odi amaye wo Yohane adisem no mu no osona hwe me ya ade nyina foforo. I will make all things new. Meye eniema nyina foforo. Adentra woni akaya asasi woni akaya wiase ye awurade pese osesa niemem awurade pese osiesie nioma ade maye nyamema ane agidifo abrechen esena nanu bebre se sima enumpe ye bepon ye nkyere ye bepon sima numpe nanu ma abotre sima numpe bepon sima numpe ye bepon sima num na mo pa mo hwe wo watch we wi esesia sena nanu ye de die ba nanu se o ma tranko nyo so ache sima num robi a wo watch bi aba on hwe so fo be wi sima num tem ibi ko na anu we wi esesia ye nse se bra ye kasa ke sie bia na so e patentra ya ni osum no enye samwa e walking kan samwa ehia ne se o ya de nyina foforo abusiafo na me ma ya hia wa ha awurade be sesade amamu ama foforo ye aba ade aka so no oka ya ne se na epuni ho bieu se wo hwe adesuam nemu a theology mu a the sea the stands for something it called for hindrance and a separation and suffering and pain. And so the time is coming that wouldn't be any more pain, any more suffering. God is doing all things new. Ready by your dear Jirafu from the Abaya Tinisio, the Abaya Yerego, and to say, oh, to say, Aria, to say, oh, here, and ready by your free hall. Now, Tia, or say, Santi, or Apa, Muamukuma do, Namusu, and you know, on the show, Bakurafo. Emma yana nan pedinfo asafoma na agilifo na wotia o se awurade ankasa de betra asa awurade de tra de a de na owuo di hobio na yare di hobio awurade beba abesi oya uya no do se oya de nyina foforo ye tato a oka ye ne se tro na ensani wom na enokura busiafo se bibi wo a ehia asase awurade ye de foforo ema ye ne a ade edi kan ene se obesi sa ye nipadua yi ade amaye wo ye ne foforo nipadua wo ya ewuo no nipadua ya epro no nipadua ya eseye no. Time is coming. God is going to change this mortal body. We are going to put on immortality. The best shed ye ewuo no etano ane ye betia se Jesus wa di wo wo so nkodi mama ye Yesu okura wo ni asaba safoa Yesu ba bieu no oba abema ya rewu atwa oba baba ye nisu atwa oba baba aye nyina akwa wieye ne mpa bo se wonfa Yesu a faro asa chira na woda ho achira na woda ho achira na woda ho na se wonkura ade na ade betwa ade de be kai wo sinsanso so benya nyame nhyaw de Yesu nka wo ho na wo chire wo werɛ tutufo Aseibu what say Yesu ka wo di wani odi wachi Yesu ka wo wa mani hunu wa bebranse sasasio ni dani buchu mi potutu kogu puglumwa insuro no kawo
Sawutu Chidianamo Na Kristo ni Wani Daswa Na Sawu Dowu Yonko Wuto Wunya Sawu Sasasya Ebremu yadi osumkuni baby no. The best friend ya may muso akwan fo nyom no ahanan aduanan ba ko mi hu brefo mobroni bi ofa e bi kan no. De wia emabno no be krado afi ye fra na obema mu no so na me ye de akọ esiye. Me hu brefo mobroni bi Mami yankoe Baffour 1 You brefo mo bringi bi Mo brefo mo bringi bi Ye arreshem to ne kwa Nya waswase Oche Jesus Ose Gabo Emabro no keka wo Face you trust in a yeshra or some so. Radia, we were doing yame. One person, if I was watching us see. I want the body more. 2 mark, a prayer body no. Say, call a good piano. The antenna say, ah, my real know how. Ah, I ain't. Oh, my, a fay, you to be woo. You who has a dank out in. Then me, your poor ferry, and net or put that. Okay, we sorry on a panel. Any aka de ho hye wonsa ma osumi mu nsema yete ye no afa fofore mre wo Yesu die mu nti amen amen Esra ma yentie enkaibọ ba ko a yensa kan kaibọ ni si a mabunu no epese ehu mu dwam na fe e ma emu no sokro enkabọ e akoma emne da kwanwefo asafo manyina na ma yentie Aye ye nuaba pani ya emakuo modwumadie no oka wona edi betintim ho no ho ewo ashtan asafomu ekire onuaba pani nana anim ya ni nua ne anti Evelyn Kwarteng tafra na kakra ya okwa sorry ewa makom ye nua nana anim yi wa free mo Erade adoma kwasi adedi anim ye no Ebeye na yie na ofusom no ewo amakom asori dan enti yema enkratuo yi enko na adofo no nyina enti se na nanim ebebedwom wana obomu emoden kese no bako oda ne binkum so Erade adoma kwasiada ye kai ye nua bai ne aye ofusom ne akora na chi kura ewo amakom asori dan ye nse no so Ebe ewie osom na ebe kwa kosie no sepe okromu na fe abeto aso makuma so dan ayeye afe mabru no ekwan dem se omra na fe obekoa ma emono so damwasi ey mama mo ho enye hamaye Macho ye chen AY for no modaroma na ye di we etwamutel modaroma nyame adoma ye pega nana emo na ye toaso we nyese ye ko asan aba ye toaso na obia
Sebia obe sorry kra akwatene mu a besi madua sape no asan aba na emom agofoma ne yenom de wo hanti wonsan bode bia de baaye no ye beje haya na yeto aso aye eyie no ne akata na na echi kra nti madaroma omo pagya ya na esan so ato aso e wo hanom ama omo South Central Ghana Conference omo so sa bode e wo mu 300 Ghana cedis kadada no 3 million mechino pepe miensa madaroma osi ensi emana so obekrani na mo fan kampata emu form saso ena Sinaf Impex Cindy and Co almost kita almost 200 Ghana cedis sikadada no 2 million mechino pepe mienu almost say ebusia monye na mo fanka na nampata emu form so for record ono so kita 700 Ghana cedis sikadada no 1 million oba pakuna for wasije na faka ura mpata emu form sanso na ora ben ono so kita 700 Ghana cedis sikadada no 1 million ose ebusia monye na mo fanka mpata emu form nana ousunya nim ono ya kwa mohene nana so kita 400 Ghana cedis sikadada no 4 million nana boache Sunday bra osi esu so nenka ebusua ne nyina onwunjo na mo de akampata egu fom eno ti se de bi kan ye no ye betena se wo ha ya eno nti nana ebe pagya ne mo ye wi na afei ya memu no so nti ye wakọ ho mekra ye simadua sachi na ya saba beto aso e wo hanom ne de ayie no so eto aso Sabre madaroma mo me pagya ye mu ebra na na boache ansa de bra e ma ne musui madaroma ye se na no e wo che de ma no ni tina ye na so ebra krowra e ma ne musui na nani abrete se prodom na na pagya de mu wi na afei e word fon mo so ma ba no ma be ma mu no so na mo de akwamae na na e pagya ne mu na nani abrepa nani abrete se prodom dia waka ne se e die de si wo se treja masi a wantia etumpanka ya sabre wono akasa na ni atu aka ne nsam na nani abre wonanya na nnom ko na sofo nyina o mu nyina ni abre pa nana yakọ nana shawoden nana yakọ eti nana epeja ne mu wi na fei ai e word for no emso mo ye o mama mre sda for de o mo nya o mo no matroka sa ai omo ye omo amamle na omo ne omo wia na fei omo ma mo no so ti ye wie ya 30 minutes after 30 minutes no ye to aso ye break kura eda mo ase won transe na na pagya ne mu afei ye mama bi no kwan na also onfa won de en to aso Ohefo na mo wache ya wura aya abra wo SDA asafo ena samre ya papa ya wofa ya nana Mmrante Hene Mmrante sama buru ya ba fa ne ko e bia ya ba kura ne ba be sre to o ma no kwan a na Mmrante Hene mmaba wa no aba ya be fa ya papa e kwan da wo onto aso aya wa ko master guy wa good to for aya kase Raden kamo eda mo ase South Central Ghana Conference 7-day Adventist Church. Essential District Youth Parade form up for the burial of Elder Yekwa Aferi. May I have your permission? Carry on. Master Guy Caleb Asamoah reporting. Sir. Carry on.
ye besra mo ba bia na nanom tia na yesra mo amoma kwan mu na ho man mo dawroma eni die mo a ye pa mo chow o se omo display wa so ani ye na na emu no be fanti ye pa mo chow umi e kwan man yesra mo a mo aheye na okoto aba no ko benkum ni fa akwayi wani a wa mo ka se atachaw ayi ase na ukra yesra mo enti mo ma kwan mu na ho mu nyanwe omo pe omo last respect edu hon ma ya ha ani na babia madaroma omo ye asrafo a omo esi asafunu brigade for no omo di soldiers aye pedu before complain and it's mesramo madaroma omo ho kwan omo nya de wo so omo ye bia ani di etwa so omo nya fama ye papa ya me shira mo pa eda mas
Yabasra sir babibia ye keka kono bibia ebaso na komam ayiye efise ebrano awie tu enche na yebema ketecho bema so akro in the center big match. Yabasra say wona wochina babia akaka no esiri na ebe free ho yabasra Yes. Hot. Jackson. He was just up. Lift. Yabasra sir oya santroni kura no a yabasra sir wo beso ho aprosifo no yabasra sir wona wo kira fifi wo nyina beso na dwumadi na efe yesre wo mo a yesre onse ketacho be ma picture so kofa ba ye na so wo de ye nyina ni pa gina ho ntino sra The center big match. Acabou. de emono afapako na ye kai mo say onua ba gifty amazing grace friend drive no ebi wa ha wa ohia dwom bia no no tabi ne bi e de akofie e da mo ase asofo no insane se e koma emono eti asofo e wa fo ne peja The best Kasamieko dina se o sorry na ye di ni dia e twato e dia ma dem papa ti e bu shafo ni ne peja do mono afere ade salute asofo be dina e mono nim amai iwa fo ne kwa na asofo ne de achiri iwa fo ne to aso na bushafo so ato aso pepe mama yigina impeti mo ofemo
Mesra car registration number AAS 249721. AS 249721. Yesra wasi ekwanti wadaroma kweyika na mai. Yesra ma amishram. Yesra mo adaroma mo amahwi ejirejira nkonya na so no yesra mo ekonya ne bebu ti mo adaroma mo si for mai. Yesra mo amahwihwe ejirejira nkonya na so no baby a wo bi a obehu ti mo yesra mo si for mai enche na ye papa ya die nyina Mmrante Hene man 88 ehum ni aham Hene yede na kan enim se enka obeko pension na watena fie na ko guide ye yakwaji afutuo okwa wakacho se yese na ke sori akone na ase casket areas prepare to leave casket leave casket. Right and left, close, march. Attack! Right and left at 1, 10. So much. Oba kuna fodie Emma Moshe Bohode Ebusia enti se de bi ka kan ni sabre de papa ye ne di titi mo a etwato na minim se ka obetena se na kiaje afutuo enkyerɛkyerɛ Africa that's what we brother and country me. Yeah, papa, na juma obeye na. Yeah. Enti di oga ni se. Na wie. You want your watch man. When here. Papa. Nana papa Hene. Demri fedie. Mmrante Hene ya papa ni kacho. Yeah. Ya me fa usie. That's my mission.
ṣiṣẹ́ náà.
baby on. Yo, who don't say that?
The couch breaker. Rob, hold your tears.
Nana ya bua fa ikatacha wo abre. Woni kasa na aso. Obia ya ko se ko na bibi obia free buy e bra so mo pa ya de no amo ni ti don fa ni. Woni kasa na ye de nyina ya ho show ya. Ya oba ayo ya si ni. Amen. Nosso dia na companhia. Ode na tua e a tua afé. É para uma cozinha ou mais. Não para não não já sei que apoio. Vamos sair da prova a troca. E eu acho que é o aí vai vir essa wala. É para só o copiar. E do Gani vai conseguir. Yo. Yaka emesi for adwuma mo nko. Aye mo nko daka emesi for adwuma ebe ye. Ai. Sort of people and children. No matter blog, no matter transformer. Very cool. That's having crowd. That's a brother to catch up. I could say, was it made for Mama could say, I know, that's sir. Obesity, Helga, paradise. Or can't bear you. I said, side or catch it. You
Listen to what I'm saying. Now watch it. I know it's a paradise. Paradise, no, the beer, one of the beer, heaven and poor. The beer, paradise. But I'm wow, you can't